Apa. Kom kakra. Asi jamu titi. Atobra. Yeah, no. I didn't know the yellow. Oh, someone kom kakra na. Sia amanya na sapena sef. What's your pen ya ban you know the sef. Uncle. Aso. Hey, Uncle. Uncle, I said man on the kakra won tie so. Jami mu metu fa won tie ne boa. Eti afọ asase ni nka cho se mbe yeso adwuma. Ani wa kofe, eni pe fa fa we amama begusu we wo mu bewu nchaw. Ena wo you go me mo se. Ama ko fa for mu ye den. Aso. Eh. Me ka ka mo monte. Aso. Amaye mo ho da asase mu hia asase na mo do so. Mo na me ka je asa wuye. Je na me ye sese. Enu ko se we mo. Ena me go we ni mo ase we mo ni we. Wo so de ye. Sho no kase yi. Wa be ka de. I got the capital of Washington. Then go to say, Master assassination. Aso, then how? You know, my Muslim medo apart from it. Now, Papa Gumini was me born each other won't anymore. Uncle, Messiah, no yet was son, then yet was watching. Now, most of the morning was near Yakata to say, Mundo, Mumbring, oh, Mamma Capre, then I make a cherry. Oh, my capre. Then I make a cherry. What are you calling? Senor now, una pie. And the other day, una boy. that's it. Now also, wouldn't now this cadets of the Chamaka will go. You're too far, won't see you. Or him to find and a rita crabra anything. Aso. Atobrani apa. Muslim. Emi na mo pompa. Yesi bia mo fanche mo de mo nya adwuma. Why? Enye hwe Muslim. Nti ba choba me hu se obutu e ka de. Oh, metua na de. Metua mo kasa mama mu bi kra ka bi. Ti mo de mo nya adwuma. Mr. Henu angotie oyi o. Apa. Mo nya adwuma. Me resi dia e be wie na afi. E be ya na Apa me yese. Ah, men kasa. Wo de mo nya adwuma. Why? Mo de mo no nko akiri ho na mo wia na mama. Why? Mami. Edia beto me zafrawa. Anya boni. Sanse ahimfia fiya na ma breso. Aye medwa. Ma na edi akunya na kusi na kakire ya. Ya dane niema. Nanum adawrma niema dane ya. Mabidi hin. Enam santi ama ahimfia ohina na woso otena ha no. Eye enam se ye medwa nti. Eye ohima wa ana hote dan. Nanso enna kakire ibedi hin no. Adwene ho ahu se ensese wo hene etena baabi. Na himfie so baabi. Kunyadan wo fie ha. Ensese meda ha. Na nanum asuma dae. Ikasa medena me fie wa emwa. O hene pompa me na ekura nso nanum mesum dae da. Kama pese we mane ha onye se me tu ana say to mo ampanifo na maka say baby ade ne da no wan fa nto ho a frito nti me pese mprempren ya obabu aho na akope baby no abo ho adwa mane ka say mami ade hu me e go de ne ho me nko pe baby mo me ho adwa ese di benti ode no asaba na wo ka no sa Mami kan say ense fata se metena baby na mi nkonya fie e wa hemfie ho mo hene da baby na hemfie si baby ma mi nim se ense fata enfata me asemi de da yeso ana ase me so da ya na ma me wo so da ye se me no te ya ne kasa anya da ye nhume mi dum wode na ho ene de obeka kire me semi to free a ekokobọ me ho adwa mami enti wo pese wo kire me se mfiri mre tintina wo tena akonwa so nyina wa won she da se o si o bo baabi a nananum fasama se de yemfa nsanki etu obi tu firi akonwa ne so a nananum tu firi akonwa ka be kwa kwatena
na say ye kan ye. Yes, aboa no fidie che na ni sonku. Eja no so ani sonku. Ami we ase wo ya ama na ye say ase wode ne ho mitiri mo odin na ase. Eya mamre. Wa woni tua pefe say wo hini ntran baabi. E ma ye vie nsi baabi. Ase wo ya man ni paboni ni bi say. Wode ne ho. Woti kuro yi mu wani tua say. Me fia ka meti makotena mu. Me di amanfo etim. Se fia okra se na o ma ye wo no. Ense fata se me kwakotena fia wo. Se na wu o se mintu fria no. Ehe na menko. Amen. So wo di ama ahoho nko an ya. Nya den. Ahoho nya baabi ntena. Ama ohima pon a. Nkoda abontene. Awo se yetu wo mu. Kutu wo mu. Ti maame. Se me de untu ahoho no na se wo be na abontene. Me de mfa me hu. Mfa me hu. Wo be ma ahoho ada. Na wada abontene. Nyima sam. Wode na ho. Maame. Wode ma memre kakra na me fa mo abo ame. Maame no de anya adwuma wo. Anya adwuma baako. Na ye nimpire no so. Sasai. Empempre ya mi ka say ya. O so ye bibi fa ho. Wode na ho. Na dia na o man kwanta yira mi. Ere wo ma me nsasi for me. Maame. Ti baby ade ne da no o ma na fira to ana. Ima no. Se die ne baby ade ne da no ene eja ne mfiri to. Every ntimi na abontene. O to awda abontene. Ni na abontene na baby am dan na no ntimi nso me daye. Ti maame misra ono de no ana maka. Asansa. Level. Pese obeso na na hemu mu na maboaboa na niema na no. Wo hu baby obefa. Ti maame we de ana na obeso. Bewa. Kami chao. Bibi bana o ti fe. Nana ma de na so. Bi eguani. We de mi twam na me se me fa ha chia. Odas. Okay. Akunya wo. Bewa. Ale ndene na. Bibi aba. Asama bede me ho akohye. Aya odena. Wa on se odena ho na bo ame a. Ama ame ya. Ejuma ya ame yi. Na maybe etwe me ska no. Some de koma no. De ko na odena ka so o. Kana wa afa mbom besia. Emo mo de che. Yes, I found the can of Uncle Shady, made man and treasure. Ebe ya bi adachi bi akofo bi kura mpo betimi aba bi so am betimi atremensim abo akofo ba na se na mi diske na ba na obi ko oku a na obi sensi ana the disk no o ya koji ko ko ma ka bi an shim nti ya ebe no ho na abe se o ji misike na ma me na Odeno. Sister fa music and very. Na ene da eso. Me say ma kodwa toa me ba papa ko krampo e di atwa be si ni so ni odeno ko ka. Ya tin tam bia so ni. Na atumi agenje am di si ayo. Odeno ho aba ha sister fa music and very. Hey. Ewe asi o. Enye mo ana mo bo adon ne ho ma ya ni mesi akonya izo. Oh, me nya ba. San re kan bi. So na de no so de sika. Oti ase ya ho adwen twino. Ma mti kra twame. Tude o ya. Sika nti say do ko fa no. Oh, de ya ma ya kra de se otwo papa no kra wo fo. Ise ni pa krompa. Edi ga atwa ko sini sidi wa na ko kama asema mama. Ise o de no woni wa ye wa pa o. Bewa. Radio. Kwa kuma toro.
And you don't be there. You better quiet, you better faster. You be here to can be not there for more than. ɛnɛ ya o ɛnɛ sɛ ɔde ne ho pie sisi a wohu asam na akyerɛ ɛnɛ ya ɔde ne sika I don't know. Mate. With them, my dear son. You shall be right. Adaba, mesi na anu ada adia ada sapade yen. Ade. Wo menua preko panye no. Wo bisa me se wa yede. Wo refi ho. Adasa, Wo refi ho. adasa. Kai me. Me kai wo. Kai na men kai wo. Atabra, me bo amani. Wo wiase. Oh, wiase nyame. Ebi ana machia na watere me. Watase. Nti de wo ye no so ni na wo se wo ye bibia de wanyina duru hu se wo ye ho kwa na ye mo. Ka bi kire no. Wo twasa no se na kire de atia. Na we de wo twasa de wo de yi ato ho pa na ni da ho. Atabra de o kire me go mu ate. Wo no pati watere. Me sante won kire. E hu na ko ko da to aramba. Anu. Ene we dwani ato am nti ene nkura ko toju. Obe ko ya ato ade de bi wi Anu. Minyanom. We de yeshia ma ye didi nkomo sirisiri de me fanto mane me preko. Asemasi. Oh, asemasi. We de ni gisem. We see Ni gisem. Anything. Me gidi se mu nyina mu ni be na wa. ai. Enche bia no. Me pese me ye be na wa de. Wọ́n ní wọ́n fi ìwé kọ́ ní mpia wate. Kọ́ ní mpia o. Yẹ ta wọ́n ti ta ọ̀tọ̀. Adasa ade. Mo ní yẹn máa dẹ̀ náà sọ wọ́n ti ẹ̀ máa bẹ̀ ṣe. Ní yẹn máa. Wọ́n ti wọ́n ọ̀tọ̀ yẹn de. Ó ti wọ́n náà ọ̀hẹ́ bí wọ́n ní. Ai. Me pese me ye be na wa ho ade. Oh, asempa. Se de ma no gusu America no. Eni wa ye oba bia. Bi de mani ato a. O se fata se. O se me fosu. Ye na ho ade. Nkwa. Me nye na ho ade keke nso. Me nye na ho ade bia hye na nimunyam. O de na busu na nyina. Ni mo nyam no kwa ni mpompo so nyina abeka ho. Kire se wetini esu bu aye ba ho ade no waye ne chenchire na obi e behwa abeka ho asem ne de na ese be ma no buudu na aye kraba hwe. Obi abere ni age. Safepe. Wo je ni gide ni o wi no wi. Sare mo kwa Onya biaka. Safepe. Sare ti. Boa. Ai ko mi ya so esi beri ka so de ti me ti so de ka na ti. Obiwa ha na ni so e na so ya de we ni e ni so pri na to. Ni na to na o de meto am. Nyanam. Je, me pese me ka hu. Me hiam mo. Makwa ye mi nyanam preko pe di. Akwa ba so. Wo se me be ye bi ni nwa ho ade. Dwuma de bebre. Ene be be pie mo. So nkwa me ntimi nye. Ti de nka mesere mo. Se nka mo fa mo nyansa ne ma ho ade. Na mo fanta nchi. So ye hwe number ye de se banche ne bode ne de keka ho. Ene de abu yobi. So na nka mesere mo se de ye ada ne da ye koche ne chine no. Ai. Come hu na ye ko chin. So na nka ye nko penam. Nam de be ye bebre. So otwe a wotwe wansane. Na nka mo fa me bua. So aware no me de intimi nkoso. So obi beba aware no ase. Se me mpre aduasa na de ode kana no kura no. Ho ayɛ din. Na aware be na. So intimi de mesra me. Adese bia na me yede bi to me. Se mo moa me na intimi nkoche no chino na yenkopa na mo fa me bua me. Madam. So di ya we ho hia. Ti wi na me hia mo ate se di asem fufuru bia ho be ye din. Na me ka se. Ewure ma ye kwa kopenam dia beboa ma dia asom hoho keke. Wi keke. Udi ya we hu hia wo dada. Kopenam ahodo akokɔhwe die nom ne woyuo ne wienum nyina ba ho ma mu enkasa mpeche. Yonko bi sinia enemu. Fusu wi asem wa kan se bia enyo eye. Ne mu me kam e se we aye pepe dodo. Adasa. What do you say? Adasa, me aye pepe. Je kan se bia enyo. Ne mu ma men chew bin tem ka so aye pepe no. Chire ma se chire.
ye tuye bi kuro ma ye ka mo ye ayemo a oto so bi nokore wo ka ho bi nokore wo mo bebre wo ponche mu nwa mo kokko mu dabo ne ade na ade what I say enti da kuro pena wo se wo hu no nyam ase oba no nyam no se wo chi wo dwan ba ko aponche ba ko na wo ku no e di pata oba na kra pata o kra ma enimu nyam se no e sipi edi mu a na ya dai adasa makanya Debi. Sabi. Ototuru bonsu kura tonsu no epokura sensu otugu. Enokura je. Meboa. Enti se ni wo bi dada. Na se me se kwa akopɛ bia ye den. Aba be ka ho a. Na no se de. Debi o, aka be ka kire no se enye ujai. Na fa na se ade aye de yedi kan a wo moa na wo yen no. Wo ti a no de ase wo ye de monyam o. Mu we hye ase yen mu edi sei. Uri visa kwa toko ifia mfape se nzu muwe woni menwe mu kwa biko ebi du ebi ni ho ahye na ebi de da ho na yesa ba da ebi ho ba beto benye sika dia abehwe ba no wonsan kuni nyina mfa nso ahoho no wi abede wahwe ba no wakwa wale de hye na nsa pe na fi watete apansa ne no ko ya na obae ayefro no ye ni chenchiri nchi no na emfa so be ne ba so to blade asa se wa nkasa wonni me se emu ya amenyi enu ye adwuma me ye de me ye anokwe so na afinso no yesi wo wi nkosua no na wo mo no na kusia odi bienu a na ko ban wa na nkoko mienu no nka ni mo so mo ba do do mo behwane what you see enti enu die mesira wo ye ma enu no wada ho so no mo menyini no ma senye de emedori na kire bi wo ba na be ka kire me se wo pa akokọ awia menya bi adi ama na ba wi ase na me so ma se do no Aso we ya mo ni aso ni don what e be no be do for mo abi ni wo kan se mo fi boko eni go se be bo gumu ase chese ana ni di pa me ya na abi mira ni wo ya du bo mi dai bi ora na abi e ba de pa na ni na abi you wouldn't simply say so that they ma call me ben sa wa from my number Sasha na call me na coach you say the you run so when you say the you know me me fly you now how many fail you want go tom aso what in you from abi gumi ni mu ase o apafo ni maba na me bisa wa asema wo ka chem no aso asema wo ka chem no Mira mi pacho facha mi wai mira be sepia me chim su kwa ija him so kan me say mun ketwa na obehu ye e mun ketwa na be ye wati me aka fa me ma won ye dwuma wa asase no so me aso me ma won pasa de bia nsi nka na hade aso ma me ka se mi chiro de asine e wa fom ho eme bi si bi um da ne si bi ma de se bi si bi wa aso anhwa wo hu mi yi were ma me kan kire se wo hwe esa ware na wo ti ase afono na wotimi a aso fa wo nyeme nyina ne ko ma be hu abusuafo me kan ye si aje ware ma ene na maka kire ware ma aso no se di esi no eme bi si bi o me se me no mi enu e bi si bi wa hu mi yi Ebesi nebesi china. Mesi na ma won ye adwuma wa asase so be piano mo ho. O muni se epo. Se makofa apa. Algo. Hey. Hi, ma. Oh. It's so good. Oh. What was it? Okay, where do you? It's in the way now, sure. Yeah, but you should know. Hi, ma. Maybe so. Yo, Kunti.
Baby, I'm feed you when you be in here. Continue. Obeji de same ba wo de na ho. Papa me free ahemfie ho. Where they? Papa mo me free ahemfie ho. Say no amamre be no no so ne ntiase ye so dey tin o come free ahemfie ho. Konti. Ode ne ho say ono no ye ohene. Eti ono no osefata. Ese obetena ahemfie ho. Eti medie. Ese se betena fie ho. Eti wapa mo me. Ono no ye ohene. Nti o mfata so betena ahemfie ho. Na ahemfie no ho adia. Ahemfie na kasa kwa ho adia. Ejapade ofia se memma nka ho nka ye mo adia. Amamre kwa sunu kwa no. Eye se ohene potunko na ko himadi enko ndi sa ko ba se bi kura ho na e de ohene petua ye pebe bi ye le kama e kura na ho kwa na ka se ohimata na ayi ohene ya pebe bi amo na za ko ba sa kura na ohima e fi ho so no so ye be bi kama a on so betra ho na otimatra se esiesi asem na ohene so watra petum so esiesi ho nsem na no ko mo fi ho se o se himfa na odo ko Konti. Ose baby amekọ de emfa ne ho. Obi abekọ emfa ne ho. Kese die meba ode ne ho eye no. Ebe se senka mawu kura. Nke ha no. Aye be so oyi bibu a on kwakwa fa so bi ade no. Na ma wada roma. Kremik sima. Na mi ami konko bisa no. Nya kwa we gina so a enti wo so fifie no na bia abekọ emfa no no on kama yenti amama wo fa firi fa adam aje twemi